Yada, Ebabusmeda, etoso, Edionunsia, Fimpinunia, Dionumu, and Ebrason, said the numerous Sia Jumedia, Yatudi, Asantemam Mu Nsɛm, a somo, me Asantene media. So Jumedi, a Baba Foot time, Fidian Sunina, Facebook, YouTube, TikTok, like in Jumedi Shama for friends and Kebi. I don't share any question the age for comment section, no one subscribing in page, no YouTube, and they are my Facebook and TikTok and so. And yeah, now I follow ye. Jumedi, a Trabuberma Pussy Anchor Studios, I wore a boakwa DKC, what on dear beer, and not say, but also ya snack when you're singing now in Jumedi more comment section. I am not your good one at the Amen penny for at me and no at the Uncomo, not yen in Albamia, something Jumedi, ye dear, at me, I a crap. When you may some of the air someone at Dawson, the better one could be any. Kokofu hima, or Saji Fukisiwa Muabeya, what also me, and then an animal be at the Oyoko Abusian and in Amawadia Sida a modu, a Kakama Yenra, I said to Ababy as Santa Hene, Sana Daruma, with dear Nimu Ama, not Santa Hima, Dotty Yeno, I a crabberry. Yet any chance of from and swa, Ma Shebedrini, and my dishia one of my war quite an important a Ralph, Oku Edusay. What's in me abwa, ama BC, and more frawaha. Wakeka nsase abwa ama wadenya mebi ama wamu ebwa ama wonto asosuku a woko no watimi akọ na wakọ ye de muntremu nso ebesomo na afensu ya bebe ni titiemu ensem Ghana nyom tuni kase Michael Owusu Ado Abranti di ade do na nenim no eyesa de ne dey what the rapaholic concert no eba be piemu ewo kumase eno nso muntremu ebeba we ene nsam awodo bi a yansa asomu na watwemu nyina ene ye kampom for Sonny so crunching, any of the air somo, Asantemam Mu Nsɛm, and you may not see more. Okay, kind for a year me, sweetie, nana, down kwa, yen, tayamo, and rayabaya, and some in chimo, as was. Ya shan sam no ase aduane aduane kwakopiem e wo manhia fikesie mu kokofu hima osade fukisi wa mu abayi a wotoso mienu Kenya sahene barima fredua agemai wotoso mienu na esreso hima nana amakunadu nananom ayemfu miensan na adi oyokon abusuan anim ama wode aseda piesie akwakoma yewura santehene nana osetutu abebio se na daroma odi animu Omeni mo nyamhye aba ama oyoko abusua ni nyina na asante hema na nakona bi yi adomoto so miensa na watwede de ne doti ye nyina mu eni mo nyamhye te se etimi aba yenko hwebra na wode wana seda ema yemra Adeshimama na nanu mfum yansa me bobo wonu mu edin kokofu yema osaje fukisiwa mu abayi otoso mienu Kenya sahene Burma Fredu agema otoso mienu na esreso hema na nakona du yi adom na edi oyoko abusia nanim ema wonu mu de wana seda ebra yenra efise wonu eni esoe papa pa de yenra ye no wonu mu chima amani mo nyam hyekase pa na aba ma oyoko abusia nti so won fa seda ama yenra na chese wonu ayetiafo pa Sansunti and what you said to say, Ebre Yenran. And so for so the ania da swaja na wada ya wada kweye e babo sume da etoso aduonu enum afempenu ni aduonu no emu sa da ya kweye e na ejeso kwaso hene na osaifosu adutwum edi apostle Dr. Kwadwo Safo Kantanka abusuani nyina enim ya na honorable Sarah Adwa Safo ya waye mrashebedwani dada ema adehia wono e wodome kwabenya ene ni nuanom bi Emma wade amanebo ebebo yewra se ne de hyekan apostle Dr. Kwadwo Safo Kantanka edaya wan sorry na ra wosam yi edai esi ebabo someda etoso dubaako afempinu ne adununum no emsadai na apostle Dr. Kwadwo Safo Kantanka ene yen edi enkra eno ntina wade amane etese ebebo yewra yenko hwabra na wade wan amane ebo yewra
Ya mabusua no nyinaa hyɛ den. Yɛfiri saa nsɛm no mu adi a ne yɛde yɛni akyerɛ mu wɔ bɛkwae ne mpɔtam mu. Mmarahyɛbadwani ma adehyia a wɔnom wɔ bɛkwae ne mpɔtam mu yɛ Dr. Ralph Poku Adusei. Ɛna da yi, yɛhyɛ mu a nkyɛn pii na mmɔfra a wɔnom kɔtoo BEC sɔhwɛ no, wɔnom awie yi a sisi obi biara hyɛ ne mu kwan sɛ sukuu a onyaeɛ no wɔbɛkɔ na afei ntotoa bi wɔ bia no wɔbɛkɔ akɔyɛ no wɔnom ahyɛ sukuu no ase. Ɛno ɛna Dr. Ralph Poku Adusei mmarahyɛbadwani ma adehyia a wɔnom wɔ bɛkwae ne mpɔtam mu tena ase de dwene ho sɛ dabi mmɔfra no bi yɛ adeɛ papaapa. Ne saa so nti wɔhwɛ na kyerɛ sɛ emu ɔha deɛ wɔnom ayɛ adeɛ papaapa. Ɛno nti ɔkeka ne nsa ase sɛ saa ɔha no deɛ ɔbɛyɛ deɛ ɔbɛtumi yɛ aboa ama wɔnom nto ɔso sukuu a wɔrekɔ no wɔatumi akɔ na wɔakɔ no yie. Ɛno nti wɔde nneɛma bi te sɛ mattresses, chopbox, trunks ne nneɛma ahodoɔ pii na ɛmemaa saa mmɔfra wɔ ha yi sɛ wɔnyɛ na ɛnyɛ ntoaso sukuu a wɔrekɔ no wɔnom nkɔ no nkɔ yie na ɛmmoa ma wɔn awofoɔ ɛyɛ burden kɛseɛ anaasɛ adesoa kɛseɛ a anka ɛbɛba abɛsua wɔnom no wɔatumi ayi afiri wɔn so na afei wɔnom sukuu a wɔrekɔ no wɔatumi akɔ no yie asua adeɛ a ahotɔ mu atumi atwa no yie. Yɛnkɔhwɛ abere a na wɔyɛ adɔyɛ kɛseɛ ama saa mmɔfra wɔ ha yi. Mfonyin fɛɛfɛ a yɛkɔhwɛ yi yɛ abere a Dr. Ralph Poku Adusei mmarahyɛbadwani ma adehyia wɔ bɛkwae ne mpɔtam mu ɔyɛ sɛ ayɛdeɛ ama BEC yi mmɔfra wɔ ha yi. Yɛfiri saa nsɛm no mu di a ne yɛde ani akyerɛ mu wɔ anigyegyeɛ nsɛm mu. Ghana nnwomtoni kɛseɛ paa Michael Owusu Addo. Ɛdi a dodoɔ no n'anim no yɛ Sarkodie, ɛyɛ dwomtoni kɛseɛ paa. Ɛne yɛ mmamu ha sɛ yɛnko. Ama afoforɔ so nyinaa ne din ahye afata wɔnom nyinaa. Na yɛhwɛ mu a afe biara no ɛyɛ a na ɔde dwumadie ato din Rapaholic concert. Saa dwumadie yi mu no wɔto dwom de gye Ghana man nyinaa ani. Na afei deɛ ne deɛ wɔde abɛpie mu wɔ Kumase Baba Yara Sports Stadium. Dwumadie yi ɛbɛkɔ so Nyame yɛ adom a memene da ɛbɛbosome da a ɛtɔ so 27. Yɛnkɔhwɛ abere a Michael Owusu Addo adi a dodoɔ no n'anim no ɛyɛ Sarkodie ɛbɛpie mu wɔ Kumase na ntotoyɛ a wɔyɛ Baba Yara Sports Stadium ɛwɔ ne dwumadie a ɔba abɛdie no mu. Yɛde anwummerɛ no si Asantemam Mu Nsɛm dwumadie no nyinaa esi me a megye breaking kan ɛyɛ nsɛm no nyinaa ɛma me din ɛyɛ Sweetie Nana Dankwa. Da kɛseɛ no nkɔmɔ wo a wogye brɛ na wo ne me ɛtenayɛ wadaroma yɛsɛ ka wo biem wobɛdwa tɔndeɛ bi apɛ sɛ yɛbɔ ho dawuro ɛma wo wopɛ sɛ ɔsɔ yɛ asene dia comment section na ɔde ne nyinaa agu na mpanimfoɔ no wɔde nsawɔsoɔ ne aboa ama meyɛ Asantene Media ɛtumi agyina brane. Meda te ne nyinaa ase me producer Prince Asamoah Yakram.